kasafuo a ye ka no se abusua ewo abakosem na ewo se ntia saa asem yi ebaaye me be kirekire mu ade amawo eno nti bomoden yiwasum na tie bi ebere bi a abetwa mu kro ye enana nom ebere so abrantie bi a woni ne nua ba na omo kuro bi so na abrantie yi na ne din ade abu owo yiredom mienu ana ne nua ba ye fe no se eye asua na abrantie abu yi na odi sika hudwa sede ye nyina ye nim no sika hudwa edrum pemponso bi na wanhwa woni amayi a sika sam no etimi aye basa sa pepepe ene to abrantie ye fe no se abu yi sika dwuma ho asem no ekoye bibie wo ho na enam so ema wode de nkofo binom eka papa ba ko an wode ne ka emu odu pa no papa yi eka se de ebeye na eka abude no ebetimi atienti abrantie abu empe wo bi manipa no emesom no emfie enson no etwamu a abrantie abu ne ho son se eye sofo abrobe yei ma abrantie abu eye se obebo ne yerenom amane efiri se wawo ewo ma saa mma no betimi akosom ede amano fise nkwada na nyini ema wonan agefom abrantie de koto ne yire wodi kan anim na ne yire no ampene amfa amano sede ma ensem keka etie no oyire ketwa ema ewo ho ena wo bepe memeba se meba enkosi wo ka no wonya sika so ma miru na odi akoware ye ka ware menko a enkenye anie on se ne sika sam no aye basa ema eduru mire se yi a dodo no a ekasa oba no kasai ya wamfa akwada no amfa maabu amu amfa nkosi kana no abranti abu esan ko ne yira wotoso mienu ho sediye oba wodi kan no ye no sabepepe onu so ye bi atoto ayampia esa ekosi ye na chese wamfa ne ba no amfa ma abranti abu emu amfa nkosi ne ka no na eduru baabi no na asem no ani ayenyan efisa abrantie abu na ohu de wonye no ho de adwena ebe ne trimu ane se fede ani wowuo de ani enka befa wuo efisa mi wu a etwa bibia eso na nso mpanyimfo se unwu ya unim de obenya nti wei adidimo ana saa abrantie efe no se abui na owo yonkuo bi a yefre no se eye breboɔ asem biara no one ne yonko yi eche na ade ba ko omu se yonko a yefre no breboɔ yi de na oniba na asem no eha no onya ene wo ba enka wode ne be ma na damfo do akote ne ka no nanso oni banti na ohu de wonye yema abranti ye fe no se breboɔ yi ade koto abu ni nua ba ye fe no se asua anim se ma meti o wo nua ba ma no ohawo onamu ni o eto da bia ensem bi se ni yehunu se ye konkonsa nanso eto da bi nso aiboa breboɔ de koto onua ba asua anim na hoda asua be kase asem sei na menua be ma atimu na wabona yira no amane ana efisa owo nkwada oho eye breboɔ kan kire eye ne nua ba no se an wabona yira no amane nanso obi amfa ne ti anye ene wo se hwe kone keka kire menua be ma no se enkwada na mawo mamugu hye emfa so be na wo mode ema misisi a omo sori omo didi kwa ene omo tifie
omo nya adwuma bi amfa mame omefa bi no mfa nko we ma eye brebo ko ball abu amane se de onua ba se ani o we de mafo wachi na akwaka na enso no onua ba adwen na ode aba ne de ebebo anti yenko na onua ba ebetimi aboa o saa kwan no so omukoi ma afom kofa eye asua ba ko edne ko ma papa yi ma akoda yi ko somye emfie nson yi ma ne dui ma akoda yi bai akoda da ba ne de ne gi abafie afa de abu ne ho atono ni komu ne ma asu ne nyina asoe ma ne ho atono wei ema wana na atwa ahia ekuro ne mufuo hunu se ampa adwumaso bi akọ sa enipa yi ntam eye abu ani asua odo a asua ada na di ade akire abu eye ne nua bema no eye odo a ano den anu nti moma ye nyina ye nso yenka ye hummom se abu ni asua moma ye nkire odo enkire ye ho se abu ni asua moma ye ndi ma ye ho se abu ni asua moma ye nta ye ho achi emmoa ye ho se abu ani asua enu nti ye ka ye ho abom se abu ni asua no ena didi mu a abia bi nya sei eye abusua ye ifiri ho a na ni nyina tuntwai na ye hu se eye abrante efe no se abu yi na owo anua anadamfo bi efe no se eye breboɔ yonko yi adi dwumaso oyonko a ne yam hyehyema na yonko we ye yonko a ye pebi ewo ye man yi mu we ye yonko a ye pebi ewo ya setena yi mu enu nti yonko breboɔ yonko de eye yonko kan enye yonko a edi nipa ho konkonsa saa yonko bi sei ene ye pe enu nti sa ye hwe yonko suban so asua a moma ye nsua eye yonko breboɔ yonko eye yonko pa enu nti ena mpanyimfo nya akasa bi efe no se eye yonko breboɔ me yonko we de oye me yonko breboɔ no eye nipadin eye obi a wo bɔ adwumaso emende agentre ha ewo ba bia wonso ye bi saa na emmoa enu nti ye hwa abu ani asua ada wodo adi breboɔ enso ada wodo adi ye nya oyonko breboɔ enya abusua ewo mu na ye hwa se akamfo mu no yedi eye wo faade aha nso ne nam a ebaaye emra asua ba no baaye no ena eye ne wo fa no saa mre na kasafo a ye fere se wo fa de ni ho na mmom eye abu eka kire ni nua ba no se si de enam wodo a wo maame ada na di na wo nso akwada no so wada na di nti majapade a me wo no wo wutimi fa ase eno nti majapade no a me wo no wutimi fa ase eno nti ne fense wo fa ase niema eye media eno nti akwada no se wo fa eni ho a na so wo wu a na japade me na me fa ase sa pepepe ena edin anase kasefo efe ne se wo fa ase nso namu a ebaaye eno nso na namu a emma ene dai akamfo mu no yedi wo fa ade efiri se enam asua eba no eno nti na ma abu ho to no sa pepepe ohu se obi ewu na ne wo fa ase no mo epre eye adidi a ema no nyo nwanwa efiri se abu ni asua atwa saato ho amana be ye enchirima ye ne nso yesuade
ene na mu sɛ yia na wei nso na namu ma Nton enso efiri baaye na de tie nie yɛhwɛ abusua a ɛyɛ ɔbaa no emom ena ɛbɔ abusua ɛno nti yɛhwɛ abu ne nua baa no esua no wɔde mom na de sɛ abusua no baaye ɛno nti kasefo ɛfɛ no sɛ abusua no ɛwɔ ɛbaa ase ɛnyɛ fɛ na abusua ɛno nti ebia wo a wotie mi o maame na wo papa ɛwɔ hɔ a wo mmɔ papa abusua na emom obɔ o maame abusua sɛ akanni obɔ o maame abusua efiri sɛ asua so ɛne enam yɛ nya saa kasefo yi na obi so bɛka sɛ Nton so wonim sɛ papa no enam sɛ wɔyɛ bɛɛma nti yɛnka sɛ ɔbɔ abusua wo na mmom yɛka sɛ papa no ɔbɔ deɛ ɛyɛ Nton ɛno nti teacher Opoku a meka sɛ yi me maame ebia me maame ɛbɔ asona abusua anasa me bɔ asona abusua wɔ me maame hɔ na mmom me ba me papa hɔ deɛ a deɛ me bɔ ne me papa hɔ no ɛyɛ Nton enti ebia me bɔ asona abusua ɛwɔ me maame hɔ na me papa hɔ deɛ me bɔ Nton ɛyɛ ɔyokoɔ Nton ɛwɔ me papa hɔ sei ɛna ɛteɛ ɛno nti Nton ɛne ɛyɛ abusua no nyinaa no ɛyɛ adeɛ baako na baako kɔ ɛwɔ maame hɔ ɛna baako nso kɔ ɛwɔ papa hɔ yɛbɔ Nton efiri yɛ papa ase na yɛabɔ abusua ɛde afiri yɛ maame ase medam ase enkyehyemu bebree nam kwa so a ɛba bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe to YouTube no teacher Opoku saa nso na woba TikTok nso a teacher Opoku 1 bɔ mmɔden di mmachi na yɛnsua bebree meda wase nyame yɛ adom a yɛbɛsan ahyia Sueña,